Yeni hui so eba. Na sa light no na me pese ye ka ho asem. Rabbi Omayentia said Rabbi Oyekese. Ene anopei eye adisua ye ba besua eye adisua matu ni din the story of creation. Kwaya Nyankopɔn fa so ebo wiase. Na enye nyame sumafo ya one ba ya na kasa the story of creation nipa akyere mu bebre if you say books bebre di kan aba eye Bible and Quran abe kan sem bebre after the story of creation na nyame sumafo ya oba ya na obe kyere yen wiase hai kwan ya nyame fa so bo no ono nso na bema yehu se sa na nyame adi kan abo wiase bi many years ansana this earth your friend no ebae it is a wope the real true story of how Nyankopɔn bo soro ne asase no ye mu nyoma age se wo ba asomdwe ntontom nkabom som ansana wanka amen. Rabbi Oyekese. Anyanum ni adofonum send the Bible no ma yehu ye no. Say ye Genesis chapter 1 verse number 14 asem bi wo ho. Na asem e wo Genesis chapter 1 verse number 14 no. Sa asem we eno na me pese yesua ho ade. Na Nyankopɔn ka asem bi e wo ho. Mama yensua de kakra ewo ho efise me ka say the young brother Osuanyi Abbas be kan ye fa light or the wiase kania electricity no de ye infanto ho na me pese ye hwe lighter e ba wiase ansana artificial electricity na ba no ye hwe ho asem the Genesis chapter 1 verse number 14. Mike. Amen. Genesis chapter 1 verse number 14. Na Yankopɔn say there, "Nkanze ambra osuru wimu no mu." Ti, osi Nyankopɔn ka say, "Nkania embra osuru winim ko." Mbeyi azekye mfi adesan ho. Rabbi Oyekese. Kania edi kan ba wiase eno no. Na sa kania yi Bible ni say na Nyankopɔn ka say sa nyame a oka say onu na nyame sumafo ya waba wabekire yemu say your friend Rabbi. Na sa Rabbi no bo soro ni asase. Na wiase mfiti ase no se na esum akata wiase nyina. Na Nyankopɔn ka say e kan nye den Embra Rabbi Oyekese. Ekese ampa. Sa kwan a eba ye toaso obehu de ebeye. Na onye nsenkyereze nye mbrinchichemu nye nda nye mfe. Rabbi Oyekese. Oyekese ampa. Nyankopɔn bo kan no. Nyame sumafo ya oba ye no kire ye mu se. Ewiase ya nyame bebo ye. Nyame born for a purpose. Me kire wa ma wahu senti awo ha. Nyame bebo wiase ya o ka say let there be light. Na emra no na e wo butaye nti. Obo wiase no for a reason. Na sa reason e na ye hwe. Toaso verse number 15. Aseden. Na onye nkanze wo suru wimu no mu. Nhye na asase do Ko na oyedam. Rabbi Oyekese. Oyekese ampa. Ode kania ne bae say ye behu esum ehan ade be kania beba abeyi esum na yenya esum ne han. Rabbi Omayentia said amen. Ti nyame sumafo ya say senti Nyankopɔn bo wiase na oye sa light yi nyina amanaba no na ye nipa nti. Rabbi Omayentia said amen. It will go Genesis chapter 1 verse number 26. Genesis chapter 1 verse number 26.
Ko na Yankopon say de ɛna Nyankopɔn ka asɛm we ɔyɛ light ne nkanea no sɛ de yɛbɛyɛ a yɛbɛhu days month te na bosome baayɛ yɛhu sɛ bosome aso we aso nti Nyankopɔn yɛ saa nyoma no wie no ɛwa time nti okay kan fi hɔ ba wohwɛ sɛ Genesis 1:26 na senti ɔyɛ kanea no ɛbɛba yɛhwɛ ade kɔ na Yankopon say de ɛna Nyankopɔn bɛka sɛ wɔmma yɛnyɛ nyimpa wɔ hɛne so do ti asɛm no wɔ ha ɛyɛ nipa nti ɛna Nyame sɛ asɛ sɛ ɔbɛyɛ deɛ wɔ soro ni nyinaa Rabbi ɔma yɛn ti asɛ da amen Rabbi ɔyɛ kɛse ampa let there be light na ɛbaayɛ no na ɛyɛ ɛba ma nipa efisɛ Nyame somafo yɛ ɔbaayɛ no ɛna ɔmama yɛhu sɛ adebɔ no Nyame bɔ no for a reason na senti a yɛbɔ nipa wɔ hɔ senti a bɔne nso baayɛ ɛwɔ hɔ nti sɛ wohu ɛno a na abɛhu sɛ ampa Nyame somafo yɛ Nyame na asoma no sɛ woehu ɛno deɛ a wohu sɛ Nyame na asoma no Rabbi ɔma yɛn ti asɛ da amen Rabbi ɔyɛ kɛse ampa to aso ɔse Nyankopɔn ka sɛ yɛmmɔ nipa sɛ den yɛnsa so do wɔ hɛne saso do kɔ na wonyɛ tum wɔ po mu nam do twɛn ɔse na ɔnya tumi nti ahei na yɛba abɛhwɛ tumi mmienu bi ho asɛm wɔ ha Rabbi ɔma yɛn ti asɛ da Rabbi ɔyɛ kɛse senti a yɛbrɛ a ɛkutia yɛn no aha ni solution me brother Abbas busa wo say why are you here senti a adenti na wo ha bibi nti na wo ha na yɛ kyerɛ wa ma wo hu senti a enyoma kɔbɔne enyoma nkɔyie ahokyere gu wusu nti a waba ha yɛn ɛne na yɛ kyerɛ wo bebi efi Rabbi ɔma yɛn ti ase da amen Rabbi ɔyɛ kɛse ampa enti saa na Nyankopɔn yɛ wi ase no wie yɛ no na nipa nti ɛna ɔbɔ ɛyɛ wi ase na Bible no ma yehu sɛ ɔka kyerɛ yɛn sɛ ɔbɛma ni tumi aha yɛnsua deɛ bi wɔ ha tumi a yɛde ma nipa ɛyɛ anointing oil tumi ana ba to yɛnsua deɛ o tumi a yɛde ma nipa wɔ ha Nyame se na yɛma ni tumi nti meaning sɛ Nyame na yɛma nipa ni tumi nti yɛwɔ Nyame tumi ɛwɔ hɔ Rabbi ɔyɛ kɛse ampa a ɔde ma nipa saa bi na ɔde ma ɛyɛ Adam enti toa so hyase fi baabi ɔka sɛ yɛma ni tumi na yɛn toa so na yɛhwɛ nyoma ɔse ɔmfa tumi no ɛhwɛ so kɔ ɔse verse number 26 no ɔse dɛn ɔse na Yankopɔn se dɛ wɔmma yɛnyɛ nyimpa wɔ hɛne so do kɔ wɔ hɛne sase do na wonyɛ tum wɔ po mu nam do tie ɔma yɛ tumi wɔ po mu kɔ nye wimu ntumboɔ do ɔma yɛ tumi wɔ wie mu asumfoɔ bibi a wɔ wie mu Nyankopɔn de saa tumi ne ma yɛn kɔ nye ofie mboɔ do ɛna mmoa a ɛwɔ fie te sɛ pɔnkye nnwan nkokɔ Nyankopɔn si ɛso de saa mmoa no tumi ma nipa kɔ nye asase nyinara ɛna ɔse ɛne asase nyinara te asɛm no yie Rabbi ɔma yɛn te asɛ da amen Rabbi ɔyɛ kɛse ampa sɛ Nyame somafo yɛ wamba ka saa nsɛm yɛ a mekan ka yɛnim mu nkyerɛmu ebi sɛ yɛfi nsɔle mu kramo mu ne adeadeɛ na yɛbaeɛ nti asɛ na yɛn bebree yɛhu aha na kan no wɔ kan na yɛka ne light no aha na ɛwɔ Rabbi ɔma yɛn te asɛ da amen enti Nyankopɔn ma nipa tumi wɔ saa nyɔma wei so ɛne wiase nyinaara na question ne sɛ adenti na wo brɛ Rabbi ɔma yɛn te asɛ da saa tumi yɛde ma Adam o ɛna Adam ase ɛne wo ɛna saa tumi yɛde ma nipa na sɛ nipa wɔ saa tumi bi a ɔbrɛ Rabbi ɔma yɛn te asɛ da Rabbi ɔyɛ kɛse na saa tumi a yɛbaa yɛ a yɛde bɛma Adam yi ɛna Nyame somafo yɛ ɔbaa yɛ na ɔbɛkyerɛ yɛ mu sɛ ɛbrɛ a Nyankopɔn kaa sɛ yɛmmɔ nipa sɛ ne suban ne ne nsa so no ɔsoro dɔm ne nyinaa sɔre yɛ ɛkaa sɛ ɔtumfo Nyankopɔn Adam yi a wobɔ no de akɔto asase yi so yi ɔbɛyɛ bɔne na asoro abɔfo no nim sɛ Nyankopɔn de bronsam gya ahyɛ asase no ase ebi sɛ Nyankopɔn no ɔbɔ oni ni wiase na ɔwɔ ne nhyehyɛeɛ no na ɔwɔ ne plans sɛ wiase no ɛbɛkɔ awieɛ na wɔnim deɛ ɛwɔ bɛyɛ nti yɛsɛ Nyankopɔn is all known nti ɔwɔ ne nhyehyɛeɛ nti di kan de bronsam gya no ahyɛ asase no mu sɛ nipa bi ɔbɛwɔ asase so a ɔbɛyɛ bɔne no ɔbɛkɔ hɔ
Inti na soro abofo no nim. Saa ade no, Rabbi Omayenti aseda. Inti omo kasae, se nyame nipa ya obo na akoto asase su yi, obeye bone. Na saa bone na obeye no, ade nti na obo no akoto ho. Na Nyankopɔn ka se, ono no nim de omo nim. Inti obebo Adam. Rabbi Omayenti aseda. Rabbi oyekese. Inti Nyankopɔn ka se obebo Adam no. Eho nyame sumafo ya ose abofo na ye frɛ wo mu no na baako bi wo mu a ye frɛ no Lucifer. Rabbi Omayenti aseda. Woni ni nipa okoye ahantan e wo asɛm a Nyankopɔn ka ye ebra ye bebo nipa yi. Inti ma Nyankopɔn ka kyerɛ ne sɛ esan saa ahantan a wa ye yi untimi ne mentena ha fi mi nkyɛn na kɔ. Na nyame sumafo ya ose saa na agreement bi kɔ so wa ha. Tiniye. Ono no da ehinta semwadi a ye nim. A aye ya adwen mu nya. Osi Nyankopɔn ne bronsam ye nhyehyeye. Esan se na Nyankopɔn nim se wiase ne besɛe 10,000 years. Nti o ka kyerɛ bronsam se wo hu Adam yi. Me bono abasa ase yi so yi. Ana ma bono yi. Obenya asifo bebre. Na saa asifo na obenya wo mo no. Nipa wenti onu nyame na semo no ono bronsam omfa no. Rabbi oyekese. Na senti abronsam epesa ade ni nyina ne se ono so pese ye ka se oye nyame. Ono no ye ade nyina, ono no bo soro ne asase. Nanso na enye nokre. Enti nyame sumafo ya ose enam nipa so nti ne yepamoro bronsam. Inti Nyankopɔn di tumi ma nipa no pamo bronsam. Inti ose bronsam oba no sunsun kunkun ahye wiase nyina ma ewo nyame akomhyefo no so. Na Nyankopɔn eyi saa sunsun kunkun ni fi bronsam so. Rabbi oyekese. Oh Rabbi oyekese. Inti oyi saa sunsun kunkun ni fi no so no. Ena oni nyame ya ahyem ena ekoba ne se ewo se ofi asase ofi osoro mu ba asase so. Rabbi oyekese. Na ampa bonsam fi asase so bae emiri ni ho kamema ya hwe Bible no mu bebre e kire se ampa ye bo ne bae efi se Yesu kan wo Luke so ohun se ye to bonsam fi soro be hwe fom. Rabbi Omayenti asera. Rabbi oyekese. Oyekese ampa Anunti bronsam ba asase no so no nyame sumafo ya se bronsam na di kan baaye. Eti bronsam baaye no kwan a obefa so a obewi ni nipa obema nipa abesom no efise na nyame bo Adam hwetumi o de ama ni nyina no na nka Adam will report to Nyankopɔn. Rabbi oyekese. Na nka Adam no Nyankopɔn aye no ni nsi anamu wa asase yi so nti na obo no se ni suban ne den ne so. Rabbi oyekese. Eti na odi tumi a wono Nyankopɔn ti wiem ote osurusuru mu edi bu ni man no odi ma Adam so onfa mbu asase so nyina. Enti osi ye di Adam ba asase so yi osi ye bo no wosoro asa na ye ne ba na ye ni bedu asase no so no Bible ka asem bi e wo Genesis chapter 2 verse number 7 to 8 na ye hwe asem o me pese mi hu senti a woni pa ye bo. Rabbi Omayenti said, Amen. Rabbi oyekese. Genesis chapter 2, verse number 7 to 8. Asemi. Genesis chapter 2, verse number 7. I said, na Ewurazi Yankopɔn ze asase huntuma bo yimpa. Ena Yankopɔn bo no wie ye one ba asase so yi. Ode asase ebe bo no. Rabbi oyekese. Also fa former asase nti na nyame sumafo ya say baby a ye wo no kura wo fi mu na ye wo no eho asase no te ene ye de nwen wo. Rabbi oyekese. Oyekese ampa. Rabbi oyekese. Nti ode Adam wo ba no baby ode Adam wo ba no na wo so ode eho asase efa no ho nti wo se Nyankopɔn de eno te ye den enwen Adam ko verse 8. Na ogu nkwanhwea go na hwentokura mu ena owie ye no osama ne nkwa saa nkwa no a wode maa no ani ni tumi no
Rabbi, Oma Yenta said, Rabbi, Oyekese. And Raya Kwaye. One who says, so be woo. Let us say, Kwana Yadeng, a finimu, say finimu, or resta me Kasaya, Meto to me say. Say meaning Kwan, Betimato Mensa. Rabbi, Oyekese. Sadi winner was any PBS through. Nyankopon ye maybe ama ye said be ya nipa na adwi be hu se nyame bi wo ho ebi se wo si wo dan a wo wo hyehyeye chamber ho toilet and bath kitchen dining wa wo hyehyye ana meboa enti Nyankopon na obo no wiase na obo wiase no oni hyehyeye ana onu mpo abo wiase abo nwia ene ndua ni bi na re dining table e wo dem nyame di kan abo asa na wama wo sa nyansa ni bi na wo use wo asase isu ti Nyankopon so wo nhyehyeye e wo ne man mu ana wiase ma obo ye Rabbi Oma Yenta said amen Rabbi Oyekese ampa unfancy ya afasi na yimpa baye okrati asefo enu ansa na nipa baye okrati asefo ko verse 8 na Ewuraze Nyankopon ye ture wo Eden na wo boka afam na ho na oze nyipa a oye no toe Rabbi Oyekese ampa asa nyame won hyehyeye no oni mi se nti obo nipa nti obo ba bi a nipa ne ba obekọ akotena nti na wo bo akoko bu a oni mi se wo akoko nti na wo ye den wo bobu Rabbi Oma Yenta said nti wiase ya Nyankopon bo yi obo ma nipa okay adenti ana nipa a Nyankopon ma ni tumi wo wiase ni tumi ni be fi ni nsem na ma afi ye brei ebiso obi owo tumi obre oye ohina wo bebre Rabbi Oma Yenta said amen oye ohina wo mbro ebiso owo tumi o kase we mbra na ayeden o kase we nyanya na ayeden na afen adenti na nipa owo tumi wada ne akoa aha na asem no na ne nti ase no wo nyame somafo ya ho one na waba a wo kyerɛkyerɛ a me ka bi a kyerɛ wi Rabbi Oma Yenta said amen Rabbi Oyekese inti Nyankopon edi nipa ekɔ garden adin throne him Rabbi Oyekese inti eba ne saa no esan se agreement bi wo ho na Nyankopon ne bronsam ye nti a na nipa nim nti na obi timi ka se adete na Nyankopon wo soro na yesi onim bibia na onim se bronsam obeba betiti nipa na odi bronsam bre nipa kasa ebi se Bible ni ba bi ka se mundue ye de obonefo na gba asase so tinkofo ka se nti Nyankopon ehu nyame sumafo ya se sign sa agreement ye omu ye si 10,000 years ki 10,000 years in so a end of days in so a bronsam nye nyame betenase ama o masem no nyame di ni ye kura Bible no so de ne betu gem o be lock no Revelation honsem bebre Rabbi Oyekese enti bronsam ni mu se judgment day bi wo ho a woni Nyankopon be hia opeso ofa wiase ofa kwan bi so no man nipa e wo wiase Adam asefo nyina ye bone se de be ya adane bedu mpo no Nyankopon mpo ntimi nye den o masa ase ne sumpo so be ha no Rabbi Oyekese inti nyame sumafo ya se na kode a wode ba asase so no de edi kan ene ndada na esanse na nyame aka se wo mo bewo ahye asase so manti ebra wo ba ne ba ye no o se bronsam ko ho kura bodyguard bi a no da garden nim no kire mu se Adam ba no yere ne kan no ho bai so mebo no ho bai emfi bronsam ho Rabbi Oyekese na bronsam kura ni mu de ko daada wo ba no wo hu ndada Rabbi Oyekese ema edua bi a nyame somafo ya okira eye the tree of life and the tree of death enkwadua ene owu dua Rabbi Oyekese no okira ye se atenka dua bi nso wo ho na saa atenka dua no bronsam ma eye wo ba no kodiye mani nya atenka okira mu wa ha ma yehu se ade e ma Nyankopon bu fu eye Adam eye se
wɔn yɛ mama ne dada ɛwɔ garden anim. Rabbi, ɔma yɛn ti ase da. Amen. Nana, it is forbidden in paradise. Say ye be sir. If it's a na nyame nim sɛ ɔmo bɛyɛ na mmere ne so a na ɔmo di saa atenkadua na obeyi ɔmo afi garden anim abawi ase na ɔmo abɛyɛ. Na bronsam pɛ sɛ ɔdaadaa first born people no nti na wɔ so ɔde adaadaa ɛkɔ hɔ. Na wei bɛ ma tumi a yɛde ma Adam no ebedi bronsam afa. Rabbi, ɔma yɛn ti ase da. Amen. If you say yɛayɛ bɔne ayɛ den etie nyame. Rabbi, ɔma yɛn ti ase da. Enti bronsam de adwen a ewu bɛhyɛ nipa tirim sɛ yɛnyɛ ohoni bi nsi hɔ. Na saa ohoni na yɛbɛyɛ no yɛnka yɛ asɛm nkyerɛ no. Na wɔno Nyankopɔn no ɔno ɔyɛ bronsam ɛyɛ aboduaba Nyankopɔn no wayɛ bibi wɔn sɛ wokɔ bosom hɔ na woka w'asɛm kyerɛ na ɔno bronsam no ɛde ne tumi na yɛ bibi na ma wagye adi sɛ dua na esi hɔ no ɛno na aboa wo ti wode wo gyidie foforo akɔyɛ den akɔhyɛm. Rabbi ɔyɛ kɛse Ɔyɛ kɛse. nti saa tumi ɛna nya bronsam agye yɛ deɛ no wei ɛna ɔde maa yɛn. Rabbi ɔyɛ kɛse. Ɔyɛ kɛse. Enti ɔgye Nyankopɔn ne tumi no na ɔno bronsam de ɔno ne tumi ne brɛ yɛn yɛnyɛ akpalakpagye yɛn kɔsɛ nsuo bibi te sɛ akwankyerɛ saa mogya twagu yɛmfa pɔnkye mbra yɛmfa odwan mbra saa nyɔma no na bronsam de di kan. Rabbi ɔyɛ kɛse. Ɔyɛ kɛse. Na ɛno na yaya bɛsi sɛsɛmmerɛ na ɛno ɛna wokan Bible no a ɛberɛ a wɔn yɛ saa no wɔn ani bɛtee ɛna Nyankopɔn nso woba ne nkyɛn a wo submit to nyame wo brɛ wo ho ase ti na nyame asɛm bi asɛ brɛ wo ho ase brɛ wo ho ase nyame mpɛ nipa a n'ani ate sɛ w'ani ate a nyame bɛyɛ den ɔbɛpam. Rabbi ɔyɛ kɛse. Yɛnhwɛ baabi a wɔn ani te yɛ a yɛpam wɔn. Genesis chapter 3 verse number 22 to 23. Ɛni teɛ w'ani te a nyame bɛpam nti nyame ne som no yɛde ahobraseɛ na ɛtenam yɛde osetie na ɛtenam deɛ nyame ka no na yɛyɛ yɛmfa yɛ pɛ nyɛ biribiara wɔ nyame ne som no mu muntie ne yie. Efi sɛ nyame ne pɛ na ɔde maa Adam ɛna Adam ama nyame ne pɛ anyɛ den anyɛ hɔ nti nyame power ne bɛfii ne nsam. Rabbi ɔyɛ kɛse. Ɔyɛ kɛse. Nti wɔn yɛ saa adeɛ no nyame pam wɔ. Kɔɛ. Genesis chapter 3 verse number 22 to 23. Ɔsɛ den. Ɔsɛ na Ewurade Nyankopɔn sɛ dɛ. Ɛna Nyankopɔn bɛka sɛ hwɛ yimpa no abɛyɛ dɛ hɛn mokor. Afei nipa no n'ani ate. Ebi sɛ wabɛyɛ sɛ yɛn n'ani ate. Kɔɛ. Ohu papa nye bɔn. Afei de nipa ehu papa ne bɔne. Na afei bɛyɛ na waten ne nsa na watu nkondua no so bi. Kɔ. Na wezi na watena aseda. 23. Kɔ. Dem nti Ewurade Nyankopɔn tu ne fi edi nturo no mu. Nti ɛbaa ne saa no Nyankopɔn tu no. Wɔn sɛ w'ani ɛna meka sɛ w'ani ti a nyame bɛpam. Obi wɔ ha sei ɔda so frɛ obi wɔ abɔnten ɛne ne yɛ kɔ ne sɔfoɔ bi ne biribi waba nyame ne ha nko adeɛ ma wadwen ne obi bia nwa ha o mɛma wadwen bi ankɔ akyerɛ biem ebi sɛ Nyankopɔn no so onye ehu saa pɛ ɔno bɔ ɔwɔ ne mu tirim ansa na wo bɛtwen po nyame nim nti asɛm no mpo wo nkae na wo ka wo tirim kura nyame ehu ana wo dwen ho a nyame ehu nti wonya ayɛ saa adeɛ na ɔbɛpam ebi sɛ wusu w'ani ate sisi a wobɛtumi abɔ wo bra wa wobɛtumi asa wo yareɛ nti nyame se sɛ wuhu wo koko a ɔnyɛ den ɔnkɔ bi ma o fa wano ka ɔnyɛ den na sɛ wa wahu wo koko wobɛtumi akita dadeɛ wobɛtumi akita shield akoko wo tamfo nti ɔno wobɛgyina nkyɛn. Rabbi ɔyɛ kɛse. Ɔyɛ kɛse ampa. Woyɛ oseti a ɛna ɔbɛboa wo nti ɔsɛ otu no efi garden nim ɔpam no. Rabbi ɔma yɛn te aseɛ daa. Amen. Rabbi ɔyɛ kɛse. Ɔyɛ kɛse ampa. Nti nyame pam no yagye ne tumi afi ne nsam nti aha mpo no nkyerɛkyerɛmu bebree wom bɛmire ne nti nyame somafoɔ yɛ abɛma yɛhu sɛ ɛbaa ne saa no Nyankopɔn de pam no ɔpam no yɛkan kɔ a wobɛhu sɛ ɔmaa ne nhyehyɛeɛ bi wɔ hɔ patwɛ ɔto asoma menhwɛ adeɛ. Verse 23. Ɔsɛ den. Dem nti Ewurade Nyankopɔn no tu ne fi de nturo no mu dɛ ɔnkɔdɔ daadze a woyi no fi mu no mu. Nti aha tumi a nyame de maa no ɔde hwɛ wiase so
we ni nyina fi ni nsɛm mu wie ye no aha na punishment ne saase Rabbi Oma yenta said if it's a time no te garden ni mu no hwɛ kɔmɔ de na aduaba wɔ hɔ bibia wɔ hɔ fruits ɛno na no mudi ɔmrɛ saa time no na yɛn ka sɛ ɔkɔdɔ dabi ɔyɛ bɔne wie ye no ansa na n'ani tee ye no a yɛ pamo no no ɛne yɛde saa brɛ yi ɛma no Rabbi Oma yenta said Amen. Kɔ asi aha nti ɛbaa ne saa no nipa Adam benya Cain and Abel yɛn nyinaa yɛ nim story no nipa hyɛ ase bɛdɔre wɔ asase yi so ɛna Nyankopɔn hu sɛ bronsam ɛde saa adwin abɛhyɛ nipa tirim ɛma nyame yira n'anum onyam nti na ɛwɔ sɛ wɔhyɛ ase soma ne mma ɛba asase yi so ɛbɛkyerɛ nipa sɛ nyame bi wɔ hɔ a saa nyame no yɛmfa biribi ansom no ɔno no di kan ma Adam tumi ɛbrɛ a ɛnyɛ anointing oil ɔma ne tumi a ɛnyɛ Yesu mogya bi ɔma ne tumi a ɛnyɛ folder water ɛnyɛ oil dabi o saa nyame no ɛna sɛ wuhu na ewiase yɛ ne dia a ɔbɛma wo ho atɔw nti nyame hyɛ ase Adam manim Enoch no mo baaye saa nkrɔfo ni nyina baaye still ɛsan sɛ bronsam de saa adwinwi ahyɛ wiase nyina trimunti ɛma esum ɛbɛkata wiase nti esum bɛkata wiase no na ɛwɔ sɛ nyame suma obi na ɔbɛsɛ wiase nyina Rabbi ɔyɛ kɛse na ɔsan yɛ ade nyina foforo Rabbi ɔma yɛn ti ase da Amen. Rabbi ɔyɛ kɛse nti kɔ Genesis hɔ na chapter 6 verse number 1 to 22 yɛnsua ade bi wɔ hɔ Genesis chapter 6 verse number 1 going. Na oba de meba etifi asɛm bi ani hɔ ka baabi wɔ hɔ a ka topic ni ebia o ɛhɔ yɛ human weakness baabi Bible bi wɔ hɔ a ka ɔbɛma etifi no ɛyɛ human weakness nipa ɛbɛyɛ weak ɛbra tumi no fi nsɛm yɛbɛyɛ weak yɛhwɛ deɛ nti yɛbɛyɛ weak kɔ Genesis chapter 6 verse number 1 going. Kɔ Na oba de ɛbɛkɔ baa dɛ nipa hyɛ ase dɔre wɔ asase enyi. nti nipa bɛhyɛ ase dɔre wɔ asase yi so ti Bible ne na ɛka no nyame somafo ya ukyirem na na me kyirem akyerɛ wo no Adam mmere no so abesi yɛ no nipa hyɛ ase dɔre wɔ asase yi so bibisi yɛ kɔ Na wɔwo mbaba ma ho. ɛna nipa yɛ dɔre wɔn sɛ yɛ wo ahai Nyankopɔn bɔ Adam no ɔde abawo ma no sɛ ɔsɛ ɔbɛwo ahyɛ wiase nyinaa ma enti nyame ne sum nim no wopɛ wo a wobɛwo wopɛ awo a wɔsɛ wonya bi nti obi ɔwɔ ha a wopɛ ba a wonya bi no waba nyame ne fie no obɛnya bi ebi sɛ nyame de ka ɛyɛ Adam ho nyame somafo ya sɛ noma wɔtwe ne yɛde ma Adam ba asase yi so awo ka ho apomudin ka ho enyoma bebree ka ho ba wei na yɛ ka ho asɛm enti nipa fi ase dɔre wɔ asase yi so na bibisi yɛ kɔ Na wɔwo mbaba ma ho. ma wɔn wowo mmaba kɔ Nyankopɔn ne ba hu nyimpa mbaba no de wɔn ho yɛ fɛw. tie aha ne yehu sɛ saa na yɛ wɔ nyame mma ɛne yɛ wɔ nipa mma yɛnyɛ pɛ Rabbi ɔma yɛn ti ase da Rabbi ɔyɛ kɛse saa na yɛ wɔ soro dɔm ɛne yɛ wɔ asase so dɔm Adam asefoɔ na wɔn yɛ asase so dɔm na yɛ wɔ soro dɔm a wɔn nso wɔn ba ma nyame ma yɛ wo wɔn wɔn nam hɔ te sɛ nipa but they are different Rabbi ɔma yɛn ti ase da ɛno na broni hu yɛ a wɔfrɛ no demigod yɛ sɛ ne fa yɛ nipa ne fa ɛyɛ spirit Rabbi ɔma yɛn ti ase da Rabbi ɔyɛ kɛse kɔ Na wɔwɔ awɔre hɔn mu za wɔpɛ nyinara. enti Nyankopɔn ne ba ne baayɛ no ɔmo bɛhu nipa mma ɛna ɔmo ware wɔm na ɛyɛ forbidden sɛ saa adeɛ ni bi bɛkɔ so ɛwɔ nipa mu bebree nti ɛba asa ne bibi si yɛ kɔ Verse number 3. ɔsɛ dɛn Na Ewurade say de ɛna Nyankopɔn hu saa adeɛ a ne mma ɛne nipa mba aba bɛyɛ nti saa tam no na nipa nyin paa ebinom benya 999 ebinom benya 630 ebinom benya 700 years Abraham koraa obenya 170 years na ebinom nyin paa
na ba ne saa no bibisi ye kɔ musunsum nkanyi nipa ezi apreda ɛna nyame ka sɛ wɔn ma ne sunsum ntena nipa so nkosi da wɔn sɛ ɛyɛ nipa na ɛyɛ bɔne o ɛna nyame twe aso because nyame na wayɛ bibia ama o ɔsi yese wo sɛ wonya ɔbɛtwe waso ɛna ɔtwe wɔn maso no kɔ osande ɔyɛ no honam nara kɔ nanso ne ndan yɛ mfe ɔha edonno aha na nyame hyɛ aseɛ sɛ ɔte nipa nda so ɔn sɛ tumi ni fi yɛn nsɛm nti na nyɔma yɛ den ma wo no ɔn sɛ abrabɔ na yɛ den ama yɛn yɛyɛ yɛn ho hwia ɛnyɛ yie nyame yɛn na ɔyɛ yɛn saa ɛsan sɛ yaso ɔden nipa so ɔden paa saa adeɛ wei nyame abɔ nipa nyin so nipa still bɔne busumudeyɛ yɛmfa akokɔ mfa ha yɛmfa adeɛ nipa nkɔgye sikaduro ɛnyɔma bɔne nko ara na nipa ayɛ wɔn de nipa anya ne mpo tete no centuries of years nipa so ayɛ den abesi ne ene nipa so still yɛsɛ yɛn sesa rabbi ɔma yɛn ti asɛ daa ti nyankopɔn ka asɛ nkɔ verse number 4 ɔsɛ den ndanu mu na ne filifo wɔ asase do kɔ na enso n'ekyir no a nyankopɔn ne mba kɔr nyimpa mbaba nkyɛn na wɔwo mba ma hɔn woyara nye tete etumfo no kɔ nkrɔfo a wɔwɔ zin no na ewuraze hu dɛ yimpa ne mumuye ayɛ kɛse wɔ asase do enti ɛnyɛ me na me ka o nyankopɔn te soro no hu sɛ nipa mumuyɛ yɛn bɔne no ayɛ kɛse te sɛ deɛ ne Ghana ayɛ ya wi ase nyinaa nyame somafoɔ yɛ sɛ ɛyɛ 97% bronsama fa baabi a inti end of days no ba no nyankopɔn ntena hɔ ɛma bronsam mfa wiase o there be ebisa agreement bi wɔ hɔ aha na asɛm no wɔ agreement bi wɔ hɔ sɛ by 10,000 years ɔne bronsam tena ase ɔnhwɛ ma bronsam ɛmfa wiase saa there be inti na kɔmhyɛfoɔ ɔsom a wɔn ba yɛ bronsam di wɔn nyinaa so nkunim ɔsi there be no problem me ankasa nyankopɔn me de me nan bɛba besi asase no so wanka amen rabbi ɔyɛ kɛse ampa ebisa bronsam afa wiase nipa mu yɛ hyɛ aseɛ ɛwɔ adam mmere so na ɔmma yɛ mfa nkɔwie da nti wɔ sɛ ɔsoma Elijah ne ba ti na wɔn ma nyoma mu ayɛ den baabia asu ɛna abrochie kora mu su hwe nkɔ so opatu kwan kɔ hefa boa broni nankasa no ho kyere no nyame ne nsa no adwuma efi sɛ Elijah na ayɛ den aba rabbi ɔma yɛn ti asɛ da toa so verse number 4 ɔsɛ den verse number 5 ɔsɛ den ɔsɛ na ewuraze hu dɛ yimpa ne mumuye ayɛ kɛse wɔ asase no ɛna ɔyɛ den na dɛ na koma mu adwene nyinara yɛ bɔn ara nko daa wɔn sɛ nipa adwen mu abɛyɛ bɔne anko daa nyame ankasa te soro no hu yɛ sɛ nipa yɛ adwen ne nyinaa ɔde ma yɛn a yɛmfa nsom no yɛmfa nyɛ adepa no yɛde ayɛ bɔne nsɛm keka nkurɔfoɔ ho nsɛm korɔno adwen a awu nyansa korɔno nko ana yɛbɔbɔ nti na ɔwɔ sɛ ɔyɛ den kɔɛ 6 kɔ na ewuraze nu no ho dɛ ɔyɛ ɛna nyankopɔn po nu no ho wɔn sɛ nipa wɔn deɛ yɛayɛ nyankopɔn nu no ho sɛ wabɔ yɛn mpo sɛ aba asase yi so ɛsan sɛ bronsam tumi no yakɔdi akyire ti yɛn nyinaa yakɔyɛ bronsam ti nyame somafoɔ yɛ ɔse obi a yɛatete no obi a wakɔ baabi yɛyɛ pu no obi a yɛama na aduro de asa wɔn nyinaa akɔdi bronsam afa ebi sɛ bronsam tumi na ɛwɔ aduro nim ɔse wodi aduro a wonyɛ bɔne o wode wapae wo ho afi nyame ho ebi sɛ bronsam no nyankopɔn nyɛ nhyehyɛeɛ sɛ ɔne ne bɛto ɔsoro ayɛmaa mu nti wokɔgye ne tumi no bi a wakɔyɛ bronsam no pɛpɛɛpɛ ti saa mmerɛ no wɔn nyinaa wɔn kɔdi bronsam afa ewuo esum yɛkum nkɔfoɔ de yɛ ɛyɛ sacrifice ti nyankopɔn hu sɛ bɔne aba yɛn tirim to ɔyɛ bibi kɔ na ɔyɛ ne yɛ wɔ n'akoma mu dɛ ɛyɛ nyankopɔn ya ade na yɛyɛ adeɛ ma yɛyɛ nyankopɔn ya kɔɛ 7 kɔ na ewuraze sɛ dɛ ɛna nyankopɔn bɛka asɛ bɛsɛ nyimpa a mabɔ no wɔ asase no efi asase enyi nyame ɔbɔ nipa a ɔwɔ plan sɛ nipa a ba abɛyɛ sei na ɔde tumi ahyɛ nipa nsa ahomasoɔ nti nipa ama tumi na fi ne nsa ama ɛnɛ nipa adane akoa kɔɛ yimpa nye mboa nye nketewmboa
nye wimu ntumbua inara na menum hu de meye hon hwe ko na Noah ze onye enyimyam wo ewuraze nayim nti Nyankopɔn hu sɛ wo ba be sɛ wiase no na wo so osuma obi ma ne bɛbɔ wiase kɔkɔ Rabbi ɔma yɛnti asɛ da amen nti ɔkasa ayɛ na no kɔka sɛ na Noah de kɔ ɔsɛ Noah ze onye enyimyam wo ewuraze nayim Noah nkuto na saa mmere no na wɔde nyame asɛm yɛ adwuma ne fiefoɔ no wɔn tie nyame na wɔn suro nyame saa mmere no hwɛ wiase kɛse nyinaa o nipa nyame timi yi no yɛ Noah Rabbi ɔma yɛnti asɛ da amen kɔ 9 enmi Noah nebusua santen ɛna Noah nebusuani kɔ Noah yɛ nipa tenene ɔyɛ nipa tenene na ozimu wɔ nebusua santen mu odi mu ɛwɔ nebusua mu ahagyina hɔ ɛsan sɛ wiase yase yi na nyame ba bɛ sɛ wiase because you do end of days yɛbɛkɔ atemu adamu enti Noah baayɛ no ɛnyɛ one day na saa nsutɔ ne baayɛ o it take 100 and something years ansa na nsutɔ brɛ ne ba Noah yɛ adwuma kyɛɛ paa so still na nipa ntie enti nyame somafoɔ yɛ waba yi wakyerɛ yɛn mfie a aka a nyame de ba bɛ sɛ wiase enti sɛ wohwɛ Malakai hɔ na ɔka ne ho asɛm no so mɛsoma Elijah na brɛ mu ansa na Awurade da kɛseɛ na ɔyɛ hu na yɛ den aba enti Awurade da kɛseɛ bi wɔ hɔ a ɛyɛ hu a ɛbɛba enti saa nsuyiri no wa mmerɛ no a ɛbɛba no Nyankopɔn ma Noah ɛhyɛ aseɛ bɔ nipa ho dawuro ɛbɔ ne nkwagye no ho dawuro ne deɛ ɔbɛyɛ wiase kɔɛ na Noah nye Nyankopɔn nantewe ɛna Noah ne Nyankopɔn ɛbɛnanteɛ Rabbi ɔyɛ kɛse ampa enti ahama yehu sɛ nipa ni mu no Nyankopɔn yi nkrofo bi a wɔde wɔn bɛyɛ n'adwuma enti sɛ wote sɛ yɛ sɛ obi aba ana nyame asoma obi aba bɔmmɔden na yɛ nhwehwɛm na hwɛ sɛ ɛyɛ hɔ sɛ nyame yusu nipa hwɛ sɛ nipa wei ɛyɛ ampa sɛ ofi nyame ana ti Yesu ba yɛ no yebusa no ɔsɛ minjuma ɛna ma ɛda adi sɛ nyame na ayɛ den asoma me Rabbi ɔyɛ kɛse ebi sɛ obi a nyame soma no wɔn wɔ bibi a wɔn yɛ a ɛmo hu sɛ wei deɛ edu twam ɔyɛ different Rabbi ɔma yɛn ti asɛ da Rabbi ɔyɛ kɛse ti Nyankopɔn yi ɛyɛ Noah kɔɛ na Noah wo mmeyin baasa mbeyin baasa kɔ Ham Sham ni Jafet na asase asɛ wɔ Nyankopɔn n'anim na enyozen ahyɛ asase ma saa nyoma wei nyinaa ahyɛ asase so ma eni ɔden asisie azan saa nyoma wei nyinaa ahyɛ ɛnɛ wiase sɛbi otafra kyɛ ɛnyɛ lesbian na ɛkɔ so ɛnyɛ odwan ne mpɔnkye ne anipa ne ɔmo deda hwɛ nyoma yɛyɛ wɔ wiase saa nyoma ne nyinaa si o bronsam ɛsan sɛ ɔne nyame wɔ agreement nti wayɛ sɛ saa de wei wɔma ne mfi hɔ da ɛnɛ bronsam ayɛ ama obi atwa bet ɛnɛ gambling obi atwa bi wo sɛ we deɛ me nkɔbɔ so ho so wotwa bet ɛyɛ gambling nyame ne ma nipa yɛ ɔdefoɔ ɛnyɛ loto a wobɛakɔtwa Rabbi ɔma yɛn ti asɛ daa ɛnɛ nipa de n'adwene akɔto kwan a ɔbɛfa so obɛnya sika n'adwene wɔ sorosoro saa dabi o nyame anka ne saa kɔ verse number 12 verse number 11 na asase asɛ wɔ Nyankopɔn anyim na nenyozen ahyɛ asase ma 12 na Nyankopɔn hun asase na hwɛ asɛ osɛnde honam nyinara asɛ no kwan wɔ asase do wɔn sɛ ɔsɛ honam ne nyinaa asɛ wɔ mo kwan wɔ asase no so Nyankopɔn na ɛka sɛ yo ɔte soro no hu yɛ saa na ɛnɛ end of days no nyame te soro ahu sɛ no bronsam gusu awia afɛ deɛ wafa wiase ne nyinaa nti ɛwɔ sɛ ɔsoma Elijah noma ne ba na ɔno Nyankopɔn de ne nan bɛsi asase no so na afei ɔbɛgye adasafi bronsam nsɛm because bronsam ade nipa kɔ ha ma kyɛ na saa nkrɔfoɔ ne bɛgye nipa a Nyankopɔn wɔn hyehyɛ a ɔde ma wɔn ɔde gye nipa fi bronsam nsɛm ɛnyɛ sɛ ofiti ya na waba sɛ nyam da bi yɛhwɛ sɛ Noah nyame soma no den ɔde ma ne sɛ ɔfa gye nipa kɔ to aso 13 ɔsɛ dɛn na Nyankopɔn se honam yi edumayim kɔ
osende onam hondoma enyozen ahye asase ma Ko. na hwe meze asase mbeka hon ho mase hon Ko. fa gafa diapam yan fa ma wo ho Ko. ye adan wo hyan no mu Ko. na fa ihuatar no mu nyi nechir na baby ambre si yi ehyan no netenten basafa ahasa Tie. Nyame be say wiase no ka kire no wa say. Nkrofo a wo be kasa kire mo mu betie no. Ye boat, ship, kese. Nyame na ne man feet. Ono ano kire no tenten a onye ne kese emu nchichemu. Nyame na ka kire eye Noah, na Noah ye. Rabbi oye kese. ay kasampa Enti obi a o se nyame afre no no, onjina bibi so mfa nya adwuma. Ahai ma yehu se Noah baaye no, Nyankopon ne kasa direct. Ote kasa. Enti nhihye yi nyame na de ma Noah wo. Rabbi o ma yenti aseda. Enti saa suban yi bi na yehu wo nyame somafo ya ho. Wono so baaye no no kire ye se hwe. Wono so de nyame de ama no end of days ya won fanji nipa ni nyina ye kronkron bia na esi ho no. Rabbi o ma yenti aseda. amen Rabbi o ye kese. ay kasampa Osi esum boni na yen ya ye no ama nyame abufu aba yen so na insuo ento woni bremu awia abo baabi eja atoho ohaw ne amane nyame somafo ya obegina ha ka se na anije afi wiase ana amante osi anije ayeden afi wiase Nyankopon ayi anije afi wiase tidemu hu ni nyina ye bronsa manije o ye no monsa ye nko pap ye mmonyum enu no mo frɛ na anije enu nye anije nyame na anije wo ho nyame somafo ya se ye yi afi wiase na wiase nyina yesu Rabbi o ma yenti aseda amen iti nyame somafo ya oba ye no no so de nyame ka kye no so ofa magi ye ni efi se wo mo nyina wo mo ye one lie to aso netatar basafa edonum nti o kyerɛ boat no ship no o kyerɛ de feet ene de onye no eno okeka no kɔ na no kran basafa edwasa ye ntokra wo hyan no ho won so se ye ntokuro e wo hyan no ho kɔ na wie no basafa wo so na hyan no na abo no fasi ne nchemu won so wa kyerɛ ne se boat no ankasa no ni gate no wa kyerɛ ne be bia on position no kɔ ye ne samudo za ozi ase za otie ebien won se o san kyerɛ ne se won munye nchichemu on san hyekyem kɔ nyiza otie ebien nyiza otie ebasa kɔ na emi hwe mezi nsuyiri reba asase o se saa de na oya ama oma waye no oye senti a odi nsuo ba abɛsɛ asase kɔ mbese honam a nkwa hom wo mu nyinara nti oba abɛsɛ nyoma nkwa ewom nkokɔ mpɔnkye ade bi ewo wiase nyi oba abɛsɛ no kɔ aze o wa asase do ne nyinara bo na menyo bezi ahyemu na abanhyan no mu owo nyi womba nyi woyer nyi womba hon yerenom ka wo ho na fa honam nyinara mu aza nkwa wo hon mu ahoro nyinara mu ebien brahyan no mu nti aha nyina na nyame kyerɛ Noah de oba bɛyɛ de onye ene de ma ne nye nti nyame somafo ya oba ayɛ no ma we na ma yehu sɛ nyame somafo ya no ɔte sɛ Noah no mu ɔte sɛ akomhyɛfo Moses no mu nyina because ɔmo no ɔmo te kasa na ɔmo de yɛ den ɔmo de yɛ adwuma nyame somafo ya ɔmo ma ne ha ma ne ma wakwankyerɛ ɔmo a so bolo ɔmo a bibi biara Rabbi ɔmo yɛ nti asɛ da na emu wakyerɛ mu sɛ ade a Nyankopɔn yɛ no bronsam nso ayɛ ni fake Rabbi ɔmo yɛ nti asɛ da amen ɔsi Nyankopɔn ne sum ni mu no ana Nyankopɔn ne man ni mu no wɔn wɔ nsuo a wɔn de dware eti wokɔ Israel ɛwɔ River Jordan wokɔ Saudi Arabia nyame ne man ni mu na wɔn wɔ Zamzam nsuo Rabbi ɔyɛ kɛse ekesem saa na woba ha yɛwɔ Rabbi nsuo ɛne saa abɔntenfo nsuo ne nyɛ pɛ na emu de nyame yɛ no bronsam so ayɛ den wayɛ bi aka ho to hu ababi say the same thing there be Rabbi ɔma yɛ nti asɛ da amen nti amire ni nti yɛntwa so wɔ hɔ fɛsi hɔ mame nti Noah Nyankopɔn ma ne yɛ saa nyɔma ni nyinaa na owie yɛ no a nyame sɛ ewie ase no bibi si yɛ yɛmfa wie why Israel Genesis hɔ chapter 9 verse number 1 to 2 Ebra
nyankopon si ewi ese ewiase a ohun se wakum nipa oma no wayiyi nkofo mmoa mienu nkwan wo mu ne ade ni nyina no owie ye no oye bibi ma eye Noah Genti ubanya meni sunuma no matter what ewie ye no ebeye nkunimudie Rabbi oma enta said amen into uba asumdwe tuntum sum na afahye ni diso a 7 days no bon fache no na wie ye no so ye nkunimudie nti ube wie no na wo se oye den udi nkunim nti ye hwe se Noah nyame ma ne ye no udi nkunim na wandi nkunim yenko Genesis chapter 9 verse number 1 to 2 oseden na yankopon shira Noah nyi nimba nti e ba de saa na yankopon di nsuo be se wi asemire ni nti na man kenkan na saa anyoma ni nyina efi ni pansa na afi nyame se wi ase nyina wie no se yankopon shira Noah no ye den na ose honde e no kan nsem we nyina kire wom de homo na wonder na won hye asase doma ti anya saa asem we no ka kire Adam Rabbi omayenti aseda saa asem we na ogbo Adam no o ka kire no se wo na hye asase so den won se o se wi ase ohun se bronsan wadi ni sunkunim witi o sa le tumi ne hye ni pansa biom o se wo na hye asase so ma na ye den na hum suro nyi hum mbra asase do mboadoma inarado ko nyi wimu ntumbo inarado won se o san de sa wiemu tummua mmoa no tumi no de hye ase de ma Adam no o sa de ni nyina ma eye Noah ko aza oye daze menyemenye inara na pumunam inara waze ahye hum nsa bedase pesi ho Rabbi oye kese ampa enti se ye o setie ma nyankopon a obema ye di nkunim minwa ba ma wo ba ha ene me kire o sa ade we na wahu se ye ni tumi bi na edi esie ti Bible se enye ye ne honam ni moja na aye den oh mo fa so enye ye ne honam ni moja na aye den na ye ne wiemu den etumfo Rabbi oyekese sa sunsum no ana ye ne omu edi na nipa obetimi age ye efi wo mo nsem nti a me brother busa o say why are you here oni ni nyame sumafo ya woni na nyame asoma na eweye mre yi mu a wono so nyame ama ne kwan a won fa so ngi nipa emfi bronsam nsem se oni ni hia na wogi ni dia ubehu otumfo nyankopon nanum onyam otumfo nyankopon onhyira so mayen o mayen nye asemene yefo enye ne tiefo ewo nyame sumafo ya odi mu nti amen amen Rabbi yekese amen your budget correction say if you crying now by a budget correction if you me oyodomofo nyame Rabbi na domana wa ba be domenya me nyame